Boba ye was say one no say kura no we Kristo ni wakwa sorry ti say chese kunya kwese de open udi no na yentie ni nua ba ai chese na bere watia na ensem a obete no me wia de ya de suade ne yebeto so yenko manhia ahemfie kro bia sante kotoko hina ahemfie na dabi na manfo kra say ene de manse wo mambe wo mo ai meba mamembi wo na memfa anko manhia ho na yen fa manhia national anthem no ema na iwia na yato so na manhia 7 de won say ba ne say ya eya desuade bebre na betimi asua frim yen ko manhia amra wo de mamemfa anko manhia amra na yen to aso fi ase se wukuma pemwa pembeba na yena nani Otumfour amamanyinarate yanka ya sante for yesom Otumfour kesi wo Africa right eti yanko manhia traye na yanko nkotie de koso ewo yewura ahemfie enra wo mo de wo hene ya woda hai aye frɛ no nana baafo kisi bayen na wona ye Ohwimhene na niema wo ye na busuafo abebo no kwadu ewo kotoko hene ahemfie niema bia wa ye ne sɛ wo ye hene onim se ahenie wote akunya tuntum so a sabe obegunsa de aka wona nanom obegunsa e de ma nkuro num abosom ese uyi apaye ma wona nanom wo hene bia ese woye na papai wo se wadane Kristo ni na unim asori a wo se wo seri woko miwi a meka akira asori kakraka bi a wo motonton ne mama manfo se papai wo no se kura de chese ensem wo papai aboro so ai no be pie manhia no anoten bacho yentie oba pani a wo Ohwim ti asemu a wode beto kotoko hene nim emra santema ya tenase ti yenko ni ifruwa ne aba nana madam efuma mo fanche nana kusibaye oye minua pa yanyema nyina nana kusibaye wasene ya kumi asase wo ba be shaye yewura kan chere se Ohwimhene wa ba no hwene kumi asase no wa fa wonsanka sese grabu ba ko wo firi wa ado to si Ohwimhene asiye ni nyina wa to ni nyina ya sese eni pe wo kure nya ba bi ni ebiesi wo sha se wo twa wo mienu and wo ton fa ma bia brothers fo ya bonu a sikaka sa o ya edi ya ye and fa na aka so wo sa ko che wo bi mu sa de ma
enipa foforo enso ya anye yi eto so biaka wo san ko ho ena me ko na baka cha cha na busi enti dia wo ye aso baka cha me se sabia so nye nipa me ne dia konya ena mso nana nipa ba ko ne dia konya so nipa dodo ena de ne si so wo twi fa me so ama nipa wo ya ade no ko tu ne foundation bi ya me ko ye entokwa okuro mu ho wa ema mabusua enkwala ni wo mu ene e ko police station me bai na sa me ko na ni mu ko sa na ti dia wo ye eye wo si ai ma be wo ne tankase ka me so me di ka ya urantam ase exam yensa aka gunu so sesi wonim na so ale nsaka kumia asase no a wo ti urantam wo esia no so de nsaka akoka eno so ti urantam wo fresh ka se so wo wumfie no ni wo me ngo yi no wo ma go ye uramane ni ko yi no wo se wo bu na ni mu asese wo wi apeta se nti wo be na hyimu afọ di se yi ne to ai no wo fa so je bo no wo pro me kwa na me kwa ka je ani se enti ntam bebebe ya me ka je wo yi anse wo tiri mu wo se a wo bentam ko to ntam no wanani a enfra Manhyia na bechime anam se oh say wo anyankopɔ ati ase antam wo pani to ase wo ben wi kakra wo ba beto wo ana eti we yo oba pani a wo hwim na oba enyina na ne ho yae hu so oba enyini na wo nsuro no a ho entina kane no ye na nanom transna obi dane abrewa na se abasiriwa na ne ho aye hu kakra wo de hwema me yo kasa onse ase ne ho aye hu onse wanyino nanso so wonfa na mamre se munye ani agro utu se chese onse wayete se waye suman wo de hwe no onse wo hwe ne dimi na ase waye suman waye se summu man ni chese we mere watia we mu no yemfo mu ni agro emere we bi wo fi a emfo mu ni agro onse wa bot se suman honhom bi na onse wayete se chese mi hu dia min maame no tip say energy ekura no ano hye ano odene oso asemo kan ni sisu pen ka be ka se bia wanyini anka ne memory ne ko se na ne yeti o enne nuane boni ye di kura na me ye memory ne sentem ti asemo maame ne kan o wanyini wasa akoa ne ho aye hu enso adwene e da maame ne tirim no ehu abrewa wo fi ahwene ye mesrewa obi abrewa wo fi bi ahwene ye hwene ye pa na oba wo nyina na ne ho yae hu oba nyina na ne ho ehu ho na mo hu o abosom na ho no mo dane abosom na nkasa eye kasa bia wan hwe a wonte ase oba kasa da brantwoma bi esi baabi enipa ye bosom ba woni ma de koro ntia medu a mekere wo atono etiebra ese bi na kwa no da yin fie ni agu asase a woton na tie me kwa bia brothers fo no ho ka kire wo mu se enti susu apa se mo kuro mo hene ena sanka otu na nkasa no oton na musumo ni ye mo japade enti ka mo sika nka mo bapere abia brothers wo peno di mo ya fra na pia yima wo ka kire me se biwe unya no fa ncheye wo ton ma ye na we kura wo ka ho asem no ton ma ye 4.5 billion ena enti se wo pa ko fi e sika bre ye na yam fuma sa asento ho sama fa amadia enya nya de se be le ye de beto ho na kire se wo no unya ko na ko kape ye ko shiashe se ye pa ko ka hey enya na kire se yani ye nya dia na sabia so na ma na wo ma ni ye wura so enya me wa ho en ka sha ti nya ho wo di ye wura to mi na enti se ya mesa ye wura na no ma da wura ya mesa ma ni se ye ti mi na sumbio ye ti mi na sumbio Honorable, well,
I think I know so you pa. Now one thing you know was it I me yakosu nyamsem. Tie din na dan so no. Me ka say edin to ho ye omfaso a uye tie uye santini tie uye Ghana ni tie me. Edin eto ho ewa ase. Osim what we say I me yakosu nyamsem. Was he a friend akosu nyamsem. Me no fo we mu bi no ho. Se ebi wo fi aya ahwene wo le hwa abrewa yi why na ena akoso adwira aka na abrewa busua mu nyankropon eti ene wonom pia ye nkoso de ti no na efa bi esi de ba ye betima asua bi ade so afrim se asase sam kumesa so ka kire no ama o kantan no so wo twa so ato asase no asiasa ase wadom ebru ni nyina so ebo ni so wonyai atoton ni nyina so kantan se bu so eso kan se me no brand ta se e ma ke kan se ma ti acha me kura o so wo na se nyina e jama no ya wa do me bu la mama ni bode ma ne mo ya mu buju e ha o ba so no ne ba ko to o na ba ni ma mi le di o mo mi ya so that's what I the okay Islamic community aí eu também não fiz muito fiz film ale ba de ba ana o mu nyina buso ni nyina ni aka buso e bi wo sabonu so ya de ko ma fe wo mo ma mi se mo gan entami mo ka bo se yeso so be ready ma ana entama sabonu de ko tu na ma ko so ni so be ready ma emi de ma ha ni ka cho babo ama ha lo so onya djuma bi o yele se wo no e ma be para me ko se be da be pada pa ma flo ka se o ye djuma ma o stop o ade mi ana me fo ba se o ye djuma ti o ka jo no so po na ko gusu ye djuma o na ye ba ka se djuma ne mi so wa fo ka jo e pa cho e so ba fo fa ka jo wa fo tu ni pa ma o ko ma mi wo se o mu ma wa fo ka jo se djuma ne e ma mi ye mu ade o me ni bia ba fo me jan o so ni pa mi ko o ka no pre jaro jai jaro e ro na bu se mi na o be ya no se ni na no pre cho wa nim ha we ko da pa me menta akoda bo ma ya mande e mo so ya duma me fe ba fo to lo fo fe ka tse no ale che ba mo so mo je duma no mo ye na se ko mo so sa ko Ọkọ bí jáde sọ sún wáyà. Ohwimhene busuapɛni. Ohwimhene busuapɛni. Kòjá ní irú ẹni mọ̀ yẹn. Kòsè kòjá ní jẹ. Ọ̀bùsọ̀. Ohwimhene. Ọ̀bùsọ̀pɛni nínú. Ọ̀sẹ̀ yàrá bẹ̀yẹ̀ dí àsọ̀mà. Yo mi pa cho na chiame. Kakra me wa kan se. Eye nene humini. Ifanso betina kunye so edema bebre ena woye edi etia akunwa no ne abusua ni ina. Wo amisi sama e kan Na eye esukasi dia okan. Ohwene ni wuye fanse emfie nu eni. Lebia ye ka se nana wonye abrantie hu bi si ebetimi akwakosie na ye na ye bia nti eyi nyina egina wo so eti frɛ I say Ohwim anase esukese na ye behia na ye nhwɛ de ye ne ye na mfie enan ne fa akyɛdodo ye ka bia bia ni hɔ a ofa na ye ne de waka edi akyerɛ sɛ ye komia no fra ye nim sɛ wo bre akomia nanim ase fi sɛ wo sɛ afei de okɔ asɔre eti asɔre a okɔ no sesei so owura de makwagugu insa ne eyi bia ni hɔ a obeye abusia tie ni ye pa o Ohwimhene ya oda ha yi o se sese di okɔ asɔre na wonim
wokɔ Kumasi a ɔho ne mpɔtamu a nananom atra nkonya bebree bɔne ne adwemfi bebree nti ɔho bebree ayɛ ho sɛ so ɔde no korɛ bɛyɛ adwuma nti wɔpɛ sɔfoɔ bi akɔtɛ n'akyi ebi na ato papa yi sɛ wɔnya hene bio ntimetumi aka madwen akyerɛ no wɔn yɛ hene a ɔho wotumi nka madwen kyerɛ wɔn we wɔnya hene bio sɛ metumi aka madwen akyerɛ no na onim wonim asɔre a wokɔ awurade so ɔho wɔn ɔtɛ sɛ wɔn sisese wɔn nkɔnkɔnwadan mu bio adɛya na n'abusuafo wɔ ne charge no saa o bohu no ma kɔpepe no bia bɔ mo ban no ma sesa nkora bi to ɔmutimi nsɔfo area ho problem o ɛna wɔn so we n'abusuafo se wayɛ dɛ wɔtonton saase esi nyina wɔtɔti onim se wakɔ dwane ato asɔfo bi nti sɔfo no be protect kɔ wanyini wɔsoro wuo mpani se obi nyina no wɔsoro wuo panimu bi nyina no wɔsoro wuo we yɛse wɔkɔ asɔre bi okuma se hɔ na yɛse wɔ mo kyɛsɛ ne ɛne moamu ni anonom ne yɛmafo ya ai yɛse wɔ nonom ne yɛma ya awurade yɛse ne yɛsɛ no obi tia me na so yɛse ya anomfo asɔre ne bi ne wɔkɔ ɛhɔ na kyɛsɛ di wɔ wi ase pɛɛ ni yɛse wɔ nonom ne yɛma wei papa yi eti nabusuafoɔ se wɔ sesɛ di wɔ no wɔkɔ asɔre wo de tie yɛnto aso tie nabusu apani na ebɔ ne charge wo bɔ ne charge wo yewura nim ano ɔten yewura nim na wo bɔ ne charge pa wo bɔ ne charge ti ha se wo muisa afei wo kɔ asɔre kwasiara bia enso enim sɛ na fie ha esum a ankasa sɛ ɔsum no fie be sɛ emiɛnsa ni o ma ha sɛ ɛsɛ ɔba bɛsum da ɛna nana afashe bia wodie bia sɛ nipa efifiri mmea ɛba edikurufo ma ne ayina ebebie na eti esuke ohwim ya oso maybe what is say okọ asori wa kekanpo aka ho se ebeye ne ya pa se obewu agumen so ama ye de afuna aba begina nanim ewo ne years nti se de asori no e na wokọ ahinie no ehu se wo de ahinie no atufom na sebe eye akyerekukoja agumen ave busia so wate wa hu se enye da obetutu fom aka ntamaguo na ukotu pani se ukosha wa nkwa akosha dua bia du krumo ho na otutu fom ka ntam guma ebepie abonten onse na dapa daddy onse ye ka so de sam kire onse ohene bebre enye wono nkwa wo he nananu bebre ya kristofo ho wotimi nananu bebre ya kristofo wo kone ya bonasu so nanu no obi ka semina oye no se na se eya obehunu se santima awura so wokɔ asɔre tie hwɛ asɔre asantefo yenim asɔre dadada ne ye saa asɔre ne ye dada yenim se saa asɔre sam ne ye de sum nipa etu unso santenyina kɔ asɔre dem enkyɛ se wɔno saa wugidie no obi saa oda ho ɔno wɔyɛ nyame dada wɔnim nyankopɔn no ansa na ɔde ɔbɛka kyerɛ no tie da meka no wokɔ asɔre ne nya problem na asɔre na eye nipa wokɔ som nipa eye nipa ne ma yeye entine ye di afahye ye nyina wi o mo se ye nhyira so wo nhyira so se wo dwen sa wo na wo ye no obi ti ba bi na ebe ye bibia ma no enipa ne ye dwen se ye de ama nipa ye nipa ayode ne ye wo nyame a wonim nyabe bia nche santene bia wonim nyame nche santene bia na di na wo ka na nya wo kasa kora we die sa nyame no mo peso mo dwane kwoto an eye gidie yenso ye de ne yeyo intini ye wo amamre ene amane ye nyame ne ye amane ayeyo ene emane ne ma ayeyo eti ye nyame som no ka amane ho ye nyame som no nyese kwasiara na wo kwotana ba bi na mo de ne ye gidie ebi na nana wo ye enye ono nko nana no bebrebe ye ne mo bebre edwane boninti wo dwane boninti ahemfo no bebre dwane because what you chance ase no e de amani pa miensa mienu wanya sika no oni asomdwe onse ne bafo iban ayi bafo kusi ohwimfo no onse ne na so ayehye onse waye mobo so aye wahene obi a wo ye hene na wo kromu a enen se de enipa ne mu achecha obi a wo somoso utimi nya ne hwe na mo hene de na wakunya on kase wo kosum wo kɔhwe nyame wo sɔfo dem anya no korɛ
enu nti na osantema awura wotena se osema konfo nyina mbekɔm kyɛ me asantema nyina bosom kɛse ne me na konfo bɛkɔm ni nkramofo momra asɔfo momra nipa yɔde nipa ne yɛ nyame ɛne yɛ nyame kɛse no wosantema yi nyame kɛse di aka wo tirim yɛ wo wasɛm ɛno no ɛda bɛwu akɔ no yɛnte wasɛm bio eti wosantema tena se wodi afahye kɛse awie ɔno wɔyɛ bi wɔfrɛ na konfo nyina momra momɛkɔm nkyerɛ me no atena se na konfo nyina akɔm so wankɔ ahene di wɔn manim owie a wɔfrɛ na asɔfo ɛwɔ momra sɛ mosomo de no owie wɔfrɛ nkramofo enipa sɛm ɛne wɔyɛ yanso yɛ wahemfo bi fi se wɔ dwane yɛkɔto abi de sticker bobɔ mo nsa na no wɔhene bi a mehu no na sɔfo bi ayi bɔ ne nsa so wɔn nyina adwane ade wɔn yɛ bɔne na manipa dwane wɔ ɔso wodi bɔne na wodwane akɔhwɛ nyame wɔ baabi nya no korɛ nyame bi anu wɔ gya wɔ hɔ akɔhwɛ nyame nya no korɛ ɛyɛ wɔn a wɔn adi bɔne ama wasɔre ne dua so ehu na ɛtene mu nti wɔnam ano wɔhwehwɛ bibi hu sɛ abifo dodo na hwehwɛ nam na ɔhwɛ nyame yɛnhwɛ nyame wɔse mi dwane kɔtoa nyame dwane kɔtoa ne kuru bɛ so mi hwehwɛ nyame kɔhwɛ ne he fa na wokɔhwɛ no ugya wadwene wakoma emogye edi umu afirisa ne wakɔhwɛ nyame agoro wɔ ne so wodi agoro eti we mu nananom we bebree sɛ a eti wɔn so na dapa dedi na yewura bɛka asɛm bi o gyina ha sɛ ne ti yewura bɛka asɛm bi wɔ ha ti gyina yɛntoa so mo gu anim asetu mu a mo de saa mo nyame sɛm na mo yesu sɛm mo de ha adwen sɛ efie ha ɛnyɛ akunya ketewa ankasa sɛ wɔhene ɛtena so a wɔde ɛho ayibia ɛto yɛfrɛ a ɛsɛ sɛ wɔbɛ ayi a wɔmma sɛsei no nyame a kwasiare kuro a na ɔkɔ asɔre emu sɛ ase dwumadie bi ɛsɛ sɛ wɔbɛbɛdie bi de ɛnyɛ ade nti wɔde ato pɔm paa nti yɛsrɛ na nasɛ nadawoma ɔna asantema yɛ ne deɛ ɔna akunya yɛ ne deɛ sɛ akunya no ase ɛno ɛɛbrɛ ase ɛwɔ ne nsɛm bi a na nadawoma kwan a ɔbɛfa so ɛde aboa yɛ biara ɔmmoa yɛ kakra a motumi kakra wie eti weye part 1 yi afei yɛnkɔ mebɛma yɛwura Akyeamehene kwaku so wɔ Akyeamehene usu ebedi nkomo bi na nyambotere party ni we ene die ne ho aba asɛm wɔ yɛwura anim yɛ ohwim ɛsɛ ohwim amanfurum ohwimfo hene yɛfrɛ ne baafo kisi ene na so ayehye yaworo ne na mpaboa na before that no ansa na mema baafo akyerɛ wo no ewia so ho yi wa ho ɛbrɛ yɛ ninka so bɛma ɛwɔ ni eti yanana ene yawro ne nam mpaboa yewura abrafo so de ene wonya wo ma woda no a wo be woro mpaboa sisi a eti wonu ne ye fra ne ba fokusi sese wonya hene bio to betima fra ne ba fokusi ana betima fra opani kusi ba fo no kwasi ye nka ne di ho bio afei ye nko hase na Akyeamehene usu so wo asem ka kire mo yewura Akyeamehene yewura ne eti yewura Akyeamehene ba be kire no se de asante amamre sitie ye wia afei yewura asem wo kan na me de no ato aso ama ho yentie santema Akyeamehene usu na yentie ne ye ba sia etie ahayedi sebani seya sewa wo na no bia wo na djuma hoye de ekoso no ka obia kasawia meme de no ansana ba Akyeamehene ti akra woni sa na ohine ye me ne kan na me se meme inferior judge ona ye me ona bombs asana judge bi e be ba wo man ne abom dada ibo Otumfour fia aduma no na me kasa me sore de ana abrafo anya aduma be na fe na sekanya ka mo so ekutwa ti afo nto afiase ne nko a oyene ko ana wo afiase e ba ne se ne e kan ne eti se wonya asem na se e de wo ba ha de a ohwim
na wote akom ye de afidie ma ose kasa wo anwo de nsonko wote jaase a sonko adonten babia nkobia e me kasa brajum dia na asesa aye dangerous place ananu nyina ni hashi papa ana ohene nche won so eja edere won e ja ketwa it is a unya menhia them da ho ya asmo ka no ntia se ho eda obenya menhia asem no wo sese menhia ho hye ai won se chambi so asmo ho ka no ho de ma hia ne nipa bi ntia santefo ase ne bi ni wo so ya santeni na obedi akunya wa santedim so pew betimi atena wobusua na wobusua betimi atena kurukuro so aya konkusem ho na da ye betwe were de wa begina ye wura anim no na bohunu se ho nya wo dia so ye santeni ene na wonya santeni eno ne ade eda ye mu nsonsono ye no firi se santefo no nyina age atom se ye nyina ye som sikadwa kofi wakunya bi a wowo efri da nananum de wo mutigi a kyerema akunya bi anyo hene bi ade a akunya bi wa santima asaso bi aye santihene dia eti unso obi mu ha o se menti aso me de be kokot emre bi yewura kura ka se wono won ka sam wo ni nkonwa ho ma ye mfa nkokot court bi antimi nane asem na bi mu nti ase dabi fisa court na hu ni nyina no wono ni fie ne edi asem ne fie court bi abeto no ena court bi enu edi asem ka no kure chen no to no ansana wode na no be ka asem no na no kure turudo aba na wo mama wabusuafo nyina bebo mu nkuro na watie no wode ne judgment ababo ntiti wokasa na Ghana fo no bi no a wo mu nimpani nsem no ade na wokasa ade wonyi constitution ni adabi manhia yenka constitution asem wo ho manhia wona mara asantemaka tumi yenka mara asem wo ho tumi ni so nyina kura santehene ene wakyekye de ma ne nananom ne nahemfo ne na brempon ne na manhene eti ye ni diso eye order of the day the authority won eti broni no kura no ye court no se eniema wo pese wo te court ase ya kwa hemfie court ne se eniema ye menhia no eno a na wo court enye broni ne be kire ye cross examination o nananom ye ndadada 200-300 years ago ansa na hu 1957 die ya on me chei eti obi wa wo se ekroni ye dia ye ne yedi hene aha eda ebaji kikradu baba menhia no bo se kroni nyawo dia ne dia no ene ye frɛ kotoko hene no santima awura wonne kroni ne dia eti wo se chami wusu asem okan se ye mfa ho nko menhia nko ye wura ni mu a obetimi atena ba bi atoto ayampia obeka wadwen obi amfa ho ne da ebaji kikraw no kuro no ewo wura ewo nkrata mu so opesa na oti a esa kuta no sunsum na nanom sunsum ne kura no na wanya asam ne aduaduru menhia da on ka beti ase na behwe yi pa I had the reason so yentie chiame usu wo beto aso yentie chiame usu ndisa wo ba unya bedu onyina nimu a obia de ne de beba ma me bi kasa wo se ya nantie twakwansa ye woni ete se wanya amane de ne ba eza na me no kasa kwa unim no bi na bona amane se ye de wo ba to nso fa ne de ne mra foforo de beba obia de beba nti o ba ne se ya ye wi wura nimu no ekodu ba bi no se ha mfa onko ha do beko na e ba sa onza ya mpa na ya ka asam so na ba ne se ya eje wanye yi sa de a ye wura chiwade no mfa bi nka kan ho da ena nkontompo ade a wo mpe wiase to kan krono be hu mo se no ama na de no ma keka ho na san ko ba se o de asore e be twa asante amane e pon a na ran mu nim o ba na eso be di ne na wani age mi go di ne na ohene na obedi no o de ase ehene ya ade anyankopon ko na ye ena odi tumi na hye sante nsa ene nti na ye nyankopon no no se to nyankase na obedi hene no o se asore na oni ma asore kase pa ansa na mo na da asore e ba ye a bonen ko ama ye hunto yi ko si ada ba bia ye ma enso mo am ko asore nwa wa no mba na ntoka e da wo da mo dia sa ba eti bajo asama chiame usu kan wo bo ana
ye di koka kunkure enso boni nkomre nyina ti enye no a obia so wodwane wafa nyame mafa bomebo enwom bi kro mo kire Yesu hwa mafa bomebo na ye cheche nkura no a na wafa Yesu abobo enso akohwesem adwaman amanfo okunu mu agege mu enye no na edoso eno kra na ama na doso mo meboa wo de wa hwem kasem boa ye na Pentecost ye chiche mumu na asema chia musu kai kanokre mu ye na ye dwane koto nyame mede mi ho ko no Yesu moja me ne kosi sei hwene amanyofo yi wonum nyina anye kristofo ne mkramofo ede na esi yi mahama mamu yi enya akristofo na amu kaso nwom ede na esi hwene sofo yi hwene mo ye eti wohene a wono wonhunu asore se eye ne nananum ku bi omwom na wohunu se aso wokopa bibia firi ho no why sa hene we no wo problem ebi na ato baafo yi ebi na ato no ebi na ato baafo sesi yi yentie chame usuni anto aso na sori asokwa mampo oni di kansi asoda ewura na sori kese osokwa mampo ya waya so enwira fufo na yefra no ayede so no ye kwa so no ye fra sofo chief priest ba no santin ne di kan ye bi kan ne yusua ani ade na da ni kontompo ni no ma yentimi ye adi anim kan enti ga na pa sofo wo ha ani asorefo ebo nyamesompa aju abla bo angaga na eni nana no ye no na entisei nana efiri nana no nsam na ayesei say kasa obi sum ni pa serving humanity and the church so so ba sum nyagobo nyame hu ni da ozo se be sum no ye to collection fa ye nko ye sesi da ana so yin si Israel ma so fu bia nko obi da nyankoba mbo di mu hu ni da Yesu ma hu no ni photo kura na afidie ni we bitwa na ye nya santa yina wote wa ye hu no Yesu kire no a yehu enti ya nya me no woni ye de ne tia woni ye de ne ye bibia de ne tutu ahombo ne sanyarewa woni ana o de na so be kwa sori de a na ye som no ye no nsom fisa sori de no ko na o ka so say e collection o ba o to collection bi da ye tra so da mani ye di ye ba kasambo a o ka kra na e bo ofu Santene de oye yen awo de friti ne yen ko no me ya adeje ntu ko ba bu ma o se mu hu no kura no be mama yen adeje light na yen ne adidi abro ya wa de kase enti ya tenete no o de wasa mu fa ha ne hu se o pe kwan aba ya ma o kwan kra no obe hu to hwim ene nana no nyira yen fa nsu ade o tra nchan no e che no na enim se otu anamo abeya anamo papa ana bie mu so no o ba ne ehwe esan nsama wa chiri na so de yakoso yi obia ni o betima jira santine nim ama nkonto pada ne no brother so no so obeja ne mom de o jina o ye de obi ma ni ntimu de so obia nkunkura me madwuma ne se na ye nkunu pa bi me ku hu so nya pa mo nso a no di kan wu di kan ansana asama ndo de na beto so mi sa na ye na ti eno be di kan wu di kan ansana ba para ba ana o kasa no na edu ba bi na e fi so be twan so twan fa so a okotu obi a oba enti wa bi o so gina wa senya wo kra no de na wo ka ye ka so na sifia so hini bia ye mfunso na ye ka na wa obeka ma no pa na je so wo na fa ndo kwa onya ho ada ndi bia na no ka so mesre na me de atoso se o kwa onu mpo na achire ndem na kra wa na ye nyina ya fa nyanya sasua me e bi to me ha 1 hour 35 minutes ena nyame yi mi free Mekai chami usu case ya bayo everade omo pro ni video jinane na so 1 hour 35 minutes omo pro ni video eno wo kano no se tunya mekase eyi ni free mu se wunya asam wo menhia na obe na che se wunye santini ene na wunye santini ankasa ohun eho no nyame bia maji wo je se tunya mekase nko na ho ode ne betimi age wasa
eno no kore asan wo nti ye ka ba bi e di asem ba bi a ye ka no kore a me Manhyia you come Manhyia wote uhunu this see ansana santen o santen bi na no be obeka asem wo be ka bi no otie ni nana no nyina he wo bi kura gina na wo hunu se nipa na no ye no meka wote frɛ no se mo fa frɛ no bra wo asem wo no wo se de ne hawo kama mentie yen fans asem nsie wo ho santen ni yen ka asem nsie video e wantia hwɛ na maame bi gina ho ɔhwɛ no so mo frɛ no maame de wo gina ho no wo ye boja wo se me ye boja bra ma hu so pɛ so kasa wo se musa so wo ye boja wo se wo ye boja and de ne hawo no o pɛ so wote bibia bi when it comes to fairness justice e wo Manhyia obi wa ko Manhyia na ye butia na no won na no wototo ayambia ansa ne be buatia Manhyia no na wonya asɛm so eno no obi a on say ya mo say e won kwa bi obi ogina Manhyia gate na na akoye no wotwi udi a eno no enye Manhyia asɛm o ye wo bebre wa wode Manhyia di na me o mi kra asɛm metimi aboboboa oni asɛm unimu a o be ya na o me ya kyerɛw enye obi a ogina Manhyia gate na no wo ye de hye o enye sa wo Manhyia so eti chami kwa kuzu asemi wono abi to no ne tiri na ye no fa ne tiri kodi ye eti wo no ye wura Akyeamehene kra ka se de to no 1:35 minutes no gina ne na so obi amu ntanchi ama na onye Akyeamehene wasem na aba santen anim obi anya obi a ye mani wie na ye nto aso na ye nkuti de santen kan ye I the reason so pacho like video no ma wan pacho pa like video no ma ye santen da go ma no ti ti ya fa tu Otumfour ye ra da o ma Ohwimhene de ka fansa na kotwen wa on se do bozo kan wa kan sem bi afi na abapa ba mu akonya so esa de akonya no yi wa ma nse ne bi ka se wa jan konya so kra ko tu jina sunsun bi anyina ho on jimi ni ebra esi wo de ni nyina no wa wo yi kra no a de wo ba ka bi a wo betima sa ye ti man ko na pia eti yewura tie atrankonya ni nyina wotie obia na nanom be se edu ne obia ka ekere na dwen na video no wanti na mentimi mo ni nyina nemum wo mo wie no ena kurura wode ne final verdict ne final judgment ba ede ama papa yi me pa cho yentie santen ne krobia santen kotoko ina se etu abibio yentie ne final judgment e wo sa asem we hu One, what you are trying to was said, when you travel to Yawada. Why would you have put your papa for and so could Yawada? And I didn't cry for Frossa friends, so I tell Yawada. No, I apply for next week, I will be. And Tim Jacket says, I know my company for years. I put to him with a purple Yawada. But yeah, I sign. Now, who's in the Aquato? Never to go in the iron sign. Or pre confirm watching. I would have purple to you. What is the kind of so? The shepherd of the answer. Manager, my confirm not to 30 training so 19 was my play point and I have the focus. But I know some to us. Something better to work with Anna, many country, many play through one. Something in the pedia. With Anna, many country, many play through one. Once of the show, 3 minutes came down the giant. Now I have no man. If it's short, one come about and penny press to be seen. Which I said, we didn't independent blue. I went to go for granny groom plan here. Sikajako fina that woman tea and independent blue. If it's a man's condition, won't you internet that? And I only be soon free Musuda. Let them send him out. So on it and then brain you go free there. My name come for the answer for there's an open answer for him. Skadon Bumbo, a son of Otumfour, was said to go down and Tumpana, a predena, Mentiana, a man of Charles one share. I read to check for mine and my platform or come from.
na brafo ade edi ewu a adafo eni mani adawo ono ababa nie osatu yeku fo eku pampam so o kutu wa fe mmani ma yemu ono kutu kantamo ho osatu una mani pa kutu no na ebo ho no na fe kutu kantamo ho Wakati pa wansada any say to do oba for do man so awo fon awu tiri mu zapa kuja you say to do we need here chinia wutiri yira ba ma fe no obodo nja o kan fra yeah mama kusi wo say to do kusi and no Trequa, yet no, you know, be a former bluff and check, as I didn't get it, Bunya Kennedy. Say you will say tire. What's my money by a tire? Say free nature. Job. Say people here, I go born here, a bear man, a bunch of money. The student see here. So by here, so maybe I trust us no more. Say me had you, who had you, as I see here. Was a had you here as I saw her. This is one of the more put on the answer. So, some retire to call treat what you put down. So, by here, the ball is all Santin said to my dear. Look, more hearing Santin and Santin and India. Was it so hearing a pattern to a manager? Or say, how? Or this retire what I are. The soon Santin. I said, once them, I don't Santin. So, some son says Santin or power. Or so about what tire. Or so show you say, the Koreans and the here or call one. The Korean got to tire them all. So, somebody require what to say you'll be there. So, I don't know what pension I'll pay you. I said, I'll pay you so much. John said, once some Abanaya not tire was a four. The best show about at the Wapa. So, by a banana, Ohwimhene, say a small bar, the same number, I wouldn't be so sorry was at you. See, you dance here, no, can't we read him. Na the man young one say on say a crobiano or Santimini walk na bakosem no dika mount animu chiro kronim peninsem eti krono onse wam wohunu say krono e yabosom kro ta yaw e bosom ha Santihene yire kra kọ no ope bai ho no koye ti krono a wo hene no wo te so no Santihene nim krono ase se wo untimi nsa krono enko hwe nyam foforo da won de wom on se utie ye wura asem wo kan krono ye frɛ no wo hwem no eye bosom a efri dengira ena omo ebaaye ene ye dom kotena ho no wo ye wura kan yo
nti kuro no ase no wo mo yɛ abosomfo abosom so yɛ nipa nipa nneɛma a wɔn nipa a wɔn nya adeɛ bi a wo kɔto atwene baabi ɛyɛ mo na mo ase no eti wonti medi saa akunya no na wo nsa nkasa ukɔhwe nyam foforo ne duru baabi kura no Santehene yere ɛpɛ bakora no taa yaw ɛna ɔkɔ no hɔ na wo wi a wo se magya ɛkɔ asɔre we no wasɔre ne dua so yɛnti Santehene wɔ company nsɛm fa saa kuru ne yɛfrɛ no Ohwim ɛho pacho tie bi pa ne bia na wo firi hɔ na wonim tie nie why Ose yo yo se ba ye o te san se be che ko da ko na so abe kan se a che o pani nsam ado be kan o se sa de ni mo ma misika million do si ansa se be pra mensa se nyina pra Otumfour agedi amagima achi no mo se ba ye o ka che mo kwa so se mensa se nyina se be o penso adi amagima achi no mo ke ka ho nyina se wa mo pescara madia bingo dida se bia mamo pa so wo no se no kure so mo taya asipo no modia nanim haya nanim no se na wo taya to oka ho asemo se taya a se be obuja hoyi woni mo no ne ba ho no bema oba ho no ti twitwi die mu ama ho wo so ka jo se bema oba ho no ti twitwi die mu ama ho metia na me hu ni nyina so ati ha chesu da no hu ni nyina na ntu obedi adanse kru na so obedi danse kru mo ma ni o mo di abedi danse kru mo wa twa se wo fansu nyina woni mu kasanche se be Ohwimhene wa twa afuna e jago to henim se be fansu nyina manim e kasanche woda ko di adanse so sa se dankase kan o sa ko di danse o se dankase sa kan se be di no kure a che yura na se do betwa kudo Santehene mu na fata so udi na fata se udi hene yenta kase na ade bese na se wole takase se twa Otumfour o de ma se twa ho enu ba ye ti anse ma sa pie mu o se no kura ba se be koto hene kan se ma sa pie mu o chiri o he so me freche ba bebe tata na fe mi nyode o se no ma enfata sei o nyode o chi kweja na kunya na ati so yo so chi koja akunya na ati so jona ni o ye bi ma se be ko to hene o ye bi ma sante wa fan so ni ni ma sante sante ne da da bi kura wa ni bi da da bi o ye bi ma sante ma wa ni bi da yo se kasi Ohwim amakom omunyina ba ya se be ewura ono mo tsaso pepe tafu nyina tsaso pepe o bo ma omunyina bo ma sa to majina anto abo ma sika jina se be wa o te o chokodo peso o peso na mo bese no se ba peso se tu peso o mo bese na me ka kire munyina mo ka ho na mo so kai Ohwimhene na ba no ka kire munyina ne ma bebe bese shomoto so ka kire na munyina ye nyina o senta nkese ka o se me fansu nyina me no na ye ne sa se sabe o sa ha be jere nu na so o senta nkese ka dankese se bi ra be di no kure be fansu nyina ka sa nche woda somebody is right to catch him na yo what's what you got there sabi what you got there udu Ohwimhene sabi ona na mo yebi ma no ona mo yebi o ma fa so nyem no sa cho da e mo po ma sa me jina o pe su de ko to bonko a e be fa kan ko a sabi ni mo habra ya ka ko asa de Otumfour o di danse asa be say reta asa ka se sa so me kan de no crap e be ka che ura na so Otumfour na we ka e wa do ka je wo kun da o yi ni na cho so wa ba cho se do wo ka nya no crap na so ma kwase di sabi o do kunya e de ma so ne na no se yo ka we ni na che na no
ye dinara na chame po dina o ka chire dina se me o ka chire mo so mo bi dina onya Ohwimhene biu ye ko etina je se yewura agusu okasa no ano yewura brafo ne na Akyeamehene o ma woro ne na mpaboa ne sa eno ne ade edika ye nya woro wo hene bia mpaboa pe e kire se yetu ade so onya hene biu na ebi wo hode aya na yetutu asa no de na emom se be pie wo hene usu akire no se ye di kuro na ye Manhyene se wo ye man na usu akire sande hene wo ye abrem Otumfour brempon usu akire no ye nya woro mpaboa okasa ye woro mpaboa ne ye woro eno ano onya hene biu untimi nya hene biu da kosi se wo be wu munim kure bi to wo hene bia no ye popular pa Akyeamefo Akyeamefo asafo hene ye nya woro ne mpaboa wo bedwam na no ano no utimi nya hene bio da kosi se obefrati asefo asase so eti ye ka sei ne mpaboa na ye woro omworo a ne sasesi ye enti ye hwede ye koso no Never don't get your own dada. We didn't have chosen one by chosen. The walker near the great. There's a more quantity. Sabi Ushokuna, and then must the net. I don't see what carrying the answer and I don't. Yet, not Charlie put it out catching it. Says some will catch them more. Some of you to net on your Ohwimhene view. You're caught. Now you're put going. I was in the Nasabi, not with you, Nasabi, no one, I read you. Yo, Brian. It was what in the top. You see, to whatever Nasa was that. The Lukusubu Plavia, when there's a way Roman. See, and then it was sorry, and no call Akyeamehene. Abopuna is on the view. Neither the Punasha in the furnace of 50 when they are Madepas. See, come pass to Bacono, the other person. Oh, good evening. Well, one also in an airport. Good evening. Well, one is all what I told you in the airport. Good evening. Yes, yes. And that's all. But that's really good. That's good now. What is? No one train. Some for the town to me. Never knew where we are. Some may. I got to work. The Bugu Niman and be a soldier. The two of you are down. You are not going. I don't know. You're oh, sorry. Let me to raise a noon once I'm back. I'm a chance. Told you maybe a bit of noon. Ebane say ya ahomete wo ho eyarehosem nanso so we ni asante sem we asante amamre ni amane wuntimi nsai we hu enko ka hwe we asante sem ofie kunya wo na se kunya no esom asante hene dia wo asem ne ba se ya na